abusafo yene nananom atwetwe nkomo ye nimne ekosoro menhia kotokofie nano dwoda na yiwura na dawroma nananom adawroma o timi emaye Asantehemaa sisi otia konyaso a enne edom fra chirichiri ene benye ebechia no na enche bia ene hunu se dwaben da sebro to srebo ne nua da sebre kwakubu aten ena afens no dwaben mahema na na akoso echa wonum nyina ne wondom abechia na na hema afofra wabai na ene Juabenhene mpanyimfo betwetwe nkomo na sensem kakra omonso woka no omo ede ato anim na nanom de se Opemsuo TV so ne mo akwaba yo eje oso we de Asantehemaa nyina chinkwa enso ye dase pa se mo cover sa program ya maye na de atieni ye Juabenhene afo ye di ye maami achi ye di ye wura achi na ano ye wo ho na ode asem de maye brada no se na Asantehemaa ye yi no Opemsuo yi no ni nchi sa afiri Juaben ya wo ye otuo srebo ni nchi kafo ni bi aya asem de maye ti na dai ye ba ya ye be bo chidom ye ne ewura no mo bae si e ba ni aba abachia ye maami a waba nti ye ba ya Juabenfo de ye pagi ye metri ankasa ade ne ye dia nti ye ni age eno nti ne ye wo ha ne so ede na wo ka kire Juabenhene ye na wo ka kire Asantehemaa ne Ghana fo nyina fa hema fofora wabai ho oh de meka ne se nyame mmon ho ban o ma ne nkwane ahoden na wo no so wabai na konwadie emeye krabehwe sede nananom edi ka no beye no okay nana mpache udin ye frame nana akosu aboafo a otoso mienu eno hema Juaben eno hema na ana ye beka na ye nua no ye nana pani aka amaye no enti yenso ye nyina hema afo ye nyina se free Juaben ene baaye ye tae maame ye chi ene enti Juabenhene afo ana hema nom ena ene area ya twetwe nkomo ewo Opemsuo TV so no ebekoso ene nananom nkan nso di nkomo afa ene dwumadi kese ne ene gisema Asantehemaa ati eho Nanahema nuanom ni nuanom emanom ni nuamanom bi enso ha ebetwetwe nkomo na omutakakra mo ka no omo ede ato so panyimpa cho Opemsuo TV so ne memo akwaba ya eja na wapomboko de nyame adomboko mpacho udin midin di Kofi Bonasrebo mi free Asante Juaben nana echama otoso mienu ya waye Asantehemaa ba pani oye yen ye jaba pa ya ye nyina free papa baako ya free Asante Juaben na yanka bia anhim we aye seda yeson na nyame edi amayen na same way ya ye hu de cheze Juaben ani Juabenhene de cheze aburu ya adwen ne enti ase so enti de ye sre nyina ye ka nyina ne se Ewurade nhye den no ma na hoden no ma ninim de aburu so ya obetimi de adi Asantehemaa no ama afata na aso Asantehemaa nyina ni eno ne empire ye bo migina menuanum nyina nem na de di nkan so ye de asedama sabe otumfo osetutu de toso bienu enkoma nana Juabenhene da sebre otu srebo ene nana akoso echama ne nana Kufuoduahene ne nana Kufuoduahema nana amasewa ene nana Juabenhene hemfo di na chi nyina ne Juabenhene nyina ye de asedama wom se de omo ayama srebo family ye DK srebo eba kono srebo ba ena ne ba ne nana chama enti se ye ba ya eye nigye so odoso ene nkabomu so ena ye de ba ya ye de beta ye nua ba na chi said md kan ne se ni nyina wa Awurade nsem se Awurade mwa no wo ble ni bre nyina na bibia nso a be bia no entimi ntumpon ne mfa nkunumdie ne animonyam emra pia Opemsuo TV ase papa mpacho memo akwaba yeja udin midin the Apostle Bonasrebo okay me wo Betty Prayer Ministry International wo Germany Hamburg ne yeda nyame ase Asantehemaa na Nanahema efi ejaba akon wow intimate na se intimate ase no se me ba na me bechia no na me beda ye na so otumfo ase se ojawabu yempi
na yenua ba so de na si akonya kese yi so te de na Juabenhene so ase ene ayemfo mbegya ye nyina emeye bechia Asantehemaa te Asantehemaa de oye yankasa yendihye yankasa yenua pani no ti we de ene bompa kakra ema Asantehemaa ana ye bompa ye esre nyame ngusra nyame bambo edima Asantehemaa se erade emma na hoden nyansa eni nimde a ode betra akonya kese yi so na ode abu Asantehemaa ema ni trinkwa ne nkwaso yame hira mo amen